Asante kotoko no so woni e bedi akon aya no aboabo sanse ye ba ne pabne so enne ampaye bedwa e wo Nkoranza memu wakra miensa ene kwachichi wuri nku asante sedi asante asi ekono ntokwa na wodwen no hyehyɛ mani sihenti asante tokwa ya no ko na ayese woto dame pa bo hu ane se wafa no odoko sabre Santehene no wo na nani atenani abu ekwan ya no faso a na odi na tafu so bi no bi na me be chi ore kura ayese mo pesa mo kyem mo se mo ye mensam na wo be ware wo no enti Nkoranza ene ye kwe ye de ekopio ne se ayo otumfo jere enenne wofra ne ntuma e wotintin na no nenne dotie no amamre ne amane ese fata de ochuku yo krawe ne obrawe ngma so Santehene otumfo osentutu a wotoso ne ni enne okoye na amamre ne amane ese fata mo akohwe ne ile ni echi na afi eja no kwan na maame akobekura oyime anya mfinhia oha ani enumu a enye asentetwa na no na ahwesan a eno na edi asante kotokoba ebeko anza anope na ye hyase ne akomobo hu da wiye di hu kobo na di akyere mutika ho na yenko hwe esen no todo enipa kakra aba enche bebe se no nso ni ade egu no ese ye betu ade afri eye manhyia ha me gina sesie ye de ani akyere mu ewo Nkoranza ne amamre ne amane na ena ahyase ho aye Nyansapo so subscribe na share yabem ni de na ye kono na ekuti amamre ene amane ene abakosem ti obeke ye asante kotoko na no ebi no ene edi so odufo abebi abontem kura ye ka asante ene dentra ko a wo mo hyase ko den ne fuansia ne wo mo disi wo mo na so abontem ko ani mo den sana de to so no ekokosiye e wo fe yase enti ade na no no mabontom foku ne fuansia asana nso no sa atamye de chance abai no e wo fe yase na enti bi akari koye ne mo mensa ma odu papa wo mo che no enti abakosem wo da ntia ene asante ko no ye na na utina hu ono ikuru na ehase a enya asante enti bus no ene so no ton bus e asante to kuni mari ofise ni na so ye bi otu no ba na so Yere is to so ni na mission a chese bus o tu kwan na Appiah tete ni dom ne bi kwa no abi sin ma kwan bi mu na afi obi a opeso ko bibia odi akire na odi ko bi eno no akomienu yensa nine eno no insia and what face I don't see already a same anymore so before when they were calling and never come almost is a same anymore because to me now a very year many now so saying what happened and then I bacho rani ni ko ba enti enye asato a e wa ha no ma nya ye ko na ye be ko mo kakra kan se ye anu bi na wo mo Nkoranza ayi tachi mai ebi no asha se to ko bi de ba pa so ma mi ni ye ni ko ba wo eba aba ba Nyansapo so we dey ene ambaye bija ye bad aggressive in price now what bona tachi man fo ni bi to ba park ni so ba so mo mfrema opinzo mi twem ji se o ya amana ni amani bi atede nde ni se what dey na woka e yo srimpo amo kuro de se e di asanti ra na eba ye ba so ye ba o mo so mo ye mema ye ba ho I just hear the dojo by an amquan so I have a bass in CC. So much you are aggressive. Santehene the crew, the Biade, I Bruno, Bia, Santehene and Edia.
nti ye ba ti omo so omo ye mema omo mfesi ye be ba che ye ba sin be kum de ne kra ye prepare pa so de ye ba ti omo mfesi aye ene wo already si o gwa se de ni ba di for ye fi asante ma ene ne de ya hu say so omo ba se ta mo ba se no so gwa de no ba se de tu awon ma change awon go do do am we so ba se de do 8 afi na abo 6 kra no eni pe egu ase omo be ba ne mema so pa ye de be 100 buses na wow me that's it bana dress eti say the tea bana dress enya ka kuta kra ene Appiah ebedwa wo mi nua ye we dwa ni nje oka omo a ekunini a wo mu gira sabe wo tu ku yo kra we ni bra we mo ma so puso wo tu fu se tutu on se bi na ya na wo mu kekeka no ba ku bi a me kai pa nem se ye me kom na me kom mu nti wo so mai ne benya se opoku tenti ofri dache eba eno baba ho ye na sa sem no ye sheda de mo sheda me ye chi mana okay to that and some people want my cheap pounds and till he say kasabu fro bi ni ade eno ana bi me beke bia so asechero bi ti se wono no why na besi aka no mo si to waka ko beji manfo openina openislo eno no we dey e twi a obi ati so we go a say wono no you see to a ofadia o si to openya mo ofadia e chera bra Santehene nsemu ebie ti ya obia nya Santehene outside Asante no bia nya bi ne kwa so a ewura wo nyama wo ya nze nya Santehene nya so kwa so obia nya bi sana mu wodi bia ye de to mo nyina so ana okay ye de no ye abrafo okay nze abrafo no Manhyia say abrafo mu nai ye ye paisa okay ye ba ye kapa de ye mu na mu okay mu na mutimi bondi wiya no because you do baby am ti o say you bondi wiya wi si o sa ye no say bondi di o say you na mu de mu wo sa akwanya say mi ntimi mu ni di o ti wo de wo sa akwanya no boy am di bi church wow ti ba me nko am na ba no so metima bo na se ba peso usumya okay sa abra watena se awo beso wa hye hye no and you betimi abodi wie no na mom owie program no no so de a unya bra ni bi unya say 2 minutes abra ni bi abetimi abodi bi se se bi ko nana no mfa ncheme se bi tre mi bodi wie so untimi nka sa ata ni abra wo adwuma mu a wo ye no e na untimi ka sa asem wow ye frozen o se kwa abra me da se o se abra and so enwem na say no e do so pa e ka jo se coach aye ready o pa class ga na so coach and what to say Ramen ni ba ku ni ma ni sa na ba sa ba ku ma ba so na bi so asa ba ku ni bi na ni nya na ko nti sa o ka ba ku maya me pedal si bi na come on driver si bi wo yi no wa ba driver si bi binim ogwenu pa choko ko mo a wo de ko no okay and now we are cars na e do be sin cars na de doors still e bi na ko ma ye ba okay cars na de minimum buses nothing to 30 buses to no need to each of them ni ni the car bo ya so de ko ba so the pe ne who treat a 2-4 bus sanity oh say you ra your battery nti fi say ya me ya doma o ba fi a ya ba be so eye o to da o fe ntu e fu nana no o hwe mo hu ni nya de pa mo na na so bi ni de pa nti say sometimes ni ni ko share ni ntu e say ye ni aje ete ki su so pa no bi share en kom say ba be ye du fi a ra ye ni nti na me so adu do atwo no atwo
You have my wife. You should kill me. So the end of the mission to fear their head. But to their brother, you got your family discipline. Driver back on a discipline. Nti enche sɛ deɛ ɔka no ɛnti bi de bi si na yakɔ ɛmɛ ajo na hyɛ no hyɛ na yɛ yɛkɔdu ɔfa deɛ bɛkɔ bia so yɛbɛbrɛm aha ɛyɛ Nyansapo subscribe share like na for adventure to asɛ bi din ɛde yɛfisa pani post ɛdu ɛma mu nyinaa mo ɛne hyɛ Nketewa wei no deɛ Oh, me cry me dick some of the money late. Me no team for gas ya for him. Here. Man ko bi amun to me. wow Me dick mo monta we ni me dry. Obasa ba to me. so bi mo sɛ wo me hwan Team for gas ya for him. yɛde ma wo dabɛn Me ana me ama me. sɛ wo YouTube na what is the wo mo ka no wɔte man I don't know mo ka sɛ me. sɛ de ɔhene bi wɔ no ma wɔto hina yɛ sɛ ahoma ne nkɔ yɛ ama me Oduru e be twam. Amamre be ya. Tachima team for nya amamre bi aye. What I say? They came straight to Nkoranza for the funeral. ɛsɛ sɛ bi o tun fɔ nkwasi anyi nya bi a ɔbɛ sɔ saa Dabi. ojú àwọn ɔhene ntwam kɔtɛɛ ɛnyɛ hɔ ne yɛ kɔ Dabi nye hɔ ne yɛkɔ. nti ɛmfa Ɛmfa. na ɔno ɔno ɔmo nso abɔ bɛri a na nkɔ Yɛbɛbu no. Yɛbɛbu belly a no. What I say? You break the barrier down. sɛ wo di kan a na awɔ twɛn Ah, sɛ me ko siesie ko sɛ na bɛyɛ o tun fɔ ba o mehu belly a bia. ei Sɛ na wo kɔ a wobɛbɛ si yɛ Banko a. Ɔka sɛ me yɛ baako o. Asante nya baako o. Ɔte wo nko a nko a. Wanko a. Enipa baako bɛyɛ ade. na sɛ mo yɛ group Aha. okay in a group no ɔmo ate asɛ sɛ wo da ɔmo na yɛ ɔmo hene Sapɛ. sɛ mo mu group no mo nso so nkwasi Dabi. ti ɛbɛ kurom ha santima ntɛm ade nkwasiafo hene na ɛno Yeah. wo ade nkwasɛm bɛba no ɔde ne wɔ ha Very good. Yamusa, edini yamusa. yɛmfa title na asa Ah. Yamusa. Wo face ni problem. Ati. yɛda ase paa Sure. Saga.